There's no perspective needed to tell we're part of the problem. There's no perspective needed to tell we're part of the problem. Meka be, Woka be, yeah, can be. Meka be. Jamine, me the whole was seeing minia. They can't send me to the seminia. Many more yamina amaton medi. Acquayan Sabonia meet you cool na sign. Menuma sembo mine. Dzitrinu semi ye dwamai. Wa hwese ne madu dwamai. Afawe ni afawe nka. Afawe mo mine e boka. Femene ye ni ye boni aye. Enyame aye ma menyina achi. Sikenti meda amenda. Na etima pomudin so. Ene se maye kodwogu hayi. Me kai pa na menim yo. Anso e ba ne sen. Ija menyansa ne agapade. Anso ene mesre na medi. Se medi bia ma menu adi binti. Abebe wudi enka kokom. Ye ma menyina matwamagu. Amena makonti fi pani da so. Me kosra me na nache. Omehani ye maye michi. Yes bebre menti ase. Anso me misani ya chemi mu. Ehumọ brasa makoma mu. Odon so asa. Awudi emfra ma na meto. Enkwani omitifo. Esisie hu faso na me de asiesie me ho. Agye na sasimpo ho. Wanya bi amasoje na se ma bibi ahyewe. Hey, eja na eda isei. Musie kumo ti odasani hu me. Esu aye benum nyina ni asen. Ni mi siye. Basunsan ni obada achi mu. Fise oni medie mu de mfa ho. Me pa de me ka ho bi. Ka ho pa bi. O can't be sad, o can't be sad, o can't be sad. O can't be sad. O can't be sad, o can't be sad, o can't be sad. O can't be sad. O can't be sad, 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 o can't be sad. O can't be sad, o semi yadi and so woman. O sending you no bad him said one I go for on you 2 4 when you must send me when you say yet ye wa with the enemy ye kwap them sikadinti o see who name for so o can't be sad ye di got now you fa me chi na fi se me hu but what na see and so one kite me say o can't be sad o de ba ma get e di dance krumo ma get di na get o can't be sad o ti agina mo di ama bonne sing asum nya me bia ne bri bia ante se wo so mo basri asum roma ya asum kemo so ni ona na di ja o so somebody o can't be sad o jijina mo ma o se fo ne hye ma ye tu kroma amanya 70 wo kika se bonia ene papa o can't say o ji sika na wo to ma no wata me ho asem wo ma chi na so a hye wuti o can't say me chi nti wo ton ma me o can't be sad yes ye do ya ho a o do ya da get tell me you are far ma o can't say what to any yes me so atwe to any janya yes me so e kumi ni o di mani mane to me so e for me kra hu ma me ka beto so o can't say yin semba ya wanye o se me katwi ya na chese mani ato adan wabo o can't say de bia na wo kwa ade akonya kwa mo wo nko na ya ba afa na wete manyam so kra wo ka ho ma power back no wente ya wo ka ho wati ase no ho so kra wo ka ho me papa Kwabena sanye wo kra wo ka ho mo nyina o can't say de bia na wo kwa ade akonya kwa mo wo nko na ya ba Odi amonka ho amobe den na maka ho ya kire mu na masua ye jaye ho ma ne manyina di atia yen me di atia mo nso ene wo hwe wiase afa na nyina obibini na eni Enyonam esanse ya ton yedin ene ye shebredi papiansi weni na banisai odi bisa abanise yempenifo hihye bibia wona kwam wo se yansa ye biansa ana age se wonya biansa abrantie obrampenifo obono onte ase aninti obrani bibia mu a onte akakranso krakra fie ma ne yeyie akete ayoba akata ne ho asie ama na ware abrofo ya brofo ye de bayie eye bayie nansa ye na makoma miensa akrobetonso
Yɛkɔ bɛto no. Yɛkɔ a yɛbɛsan bɛto no. Na abofra nso asetua ne sɛn. Abofra nso yɛ ne abɔ na fra mmoa. Saa nipa wei no, ɛyɛ a ɔweawe afɛm sɛ aboa. Si ya momofra. Amen. Wotie ne yie a, na biribiara da hɔ pɛpɛɛpɛ. Nti aseɛ mu, ɛne ne nyansɛm mu. Ogya yɛn hyehyɛ pa a bɛboa yɛn ma yɛtumi atena wiase ha. Nanso, suatra ne sikani brenti. Nneɛma nyinaa yɛ basaa. Ɛnɛ, abofra anim ne nkyi, wahu n'anim kwan. Ɛsiane sɛ, biribiara da ne abutu.